Obaso anu a share link no. Bomode na share link no ma me share link no ma me share link no. Share link no ni eni nkomo. Kindly share the link for me if you can hear me out. Post this live streaming into a lot of groups, especially the ones that are dedicated for Opatafuor and Zenith of Heaven's ministry. Wherever you're watching me live, kindly share the link for me. And I let people nipa be bringing some about life. Into Oba, but more than na a share link in the mommy. Na intimini komo na beboa. More than a share link, you know. More than into Oba, but more than na a share link in the mommy. Na intimini komo na beboa. More than a share link, you know. Share the link for me. Share the link for me. Ni komo. Share the link for me. Kindly share the link for me. Most people are not aware. Share the link for me. Most people are not aware that Opatafuor is live. You just share the link for me. Na ini komo. Baby, I will be me chia. And then you marry me chia. More Ghana share so more bruchery. Me chia will be ne. And then Friday. Me chia will be baby, I will show me be a child be a nephew about 8:16, about exactly 8:16 to 17. And Tibomodin, na share link in my meaning come na in komo kitwe share link in my share link in my share the link for me and I'll let people that I'm live. And let's talk. We have just 30 minutes to spend here online and then we've spent almost 3 minutes. We left with only 27 minutes. So when you come, kindly leave a comment at the comment section. Let me know that you're live. Dinah Usu, yes. Dinah, Mama Dinah, Pacho, Apomie. I believe so. When you UK phone now, Michelle be brace so. Online as well, leave a comment at the comment section. Let me talk to you. We've got 26 minutes to wrap up. Most people are not aware that I'm live. Most people are not aware that I'm live. Tell them you've got to come look sing to very good message. Brane betie nyamiasem, betie nyamiasem enefi. Brane betie nyamiasem. Mami akuya beauty, yes. Betie nyamiasem and me udi nkomo shortly. Yes, Mami akuya, good evening. How you doing? Papa is here to say I believe so here. Abrabonde kakra krebe. Yes, oba no leave a comment at the comment section here din komo. Share money pa bebre na catch am say me live din komo. We are wrapping up for the 72 days. Mo yes 72 days. And I know a lot of people couldn't do it and a lot of people couldn't partake. And this 72 days was very spiritual. It was highly spiritual. A lot of events took place. A lot of things happened. Most people are not aware why I declare these 72 days prayers and fasting. Today marks the end of it. So kindly share the link to people. Na yini komo. Na bibrinya we say more life. Why? Share ni content. Na Israel. Afi tiasie Opatafuor me nyobi a me pekasa bebre. Enya sorry dem na abehu se Opatafuor me din komo ana interview. Na abehu se Opatafuor din komo. Just so safo me pacho I salute you baby I will be a believe so way.
unte hu Opatafuor se me obi a me pet that ahohyehyɛ ne saa nneɛma no enti baabi a obi a no me chia obi mu ye network na enye reconnecting, but I believe God will see us through. So we've left with only 25 minutes, then we'll wrap up from this place. And to share my obi mame, mesro na mihia ni eni nkomo. And to say me kan no, obi nim die nti a en me de betu mu say fasting 72 days. Na ma menhire wade bi. A brief history about the 72 days. Now me wrap it up. The woman say kamihu ye nka ebia ke fasting 40 days and now say 30 days nanso so no we dey 72 days akwankyere bebrebe wo but akwankyere no bibi nti mantimi amfa akwankyere na ewo sa fasting we mu no antudwa amama antimi anye due to one or two reasons binti. But I believe say ni nyina mu no ugina nyame asem so ya akwankyere ne de bompaye ene ni twato akwankyere de fa hye otirim akwankyere ya ade a eye paayi ifiri se baabi a obekọ bia no obi a ya akwankyere enkramufo ya akwankyere sebe okonfo ubusa konfo bi a waben konfo ana dunsini bi a waben na aduru anam bi a obeka twero onfa fasting ni agro adentia bonsam ena onyankopon akonkyene was spiritual implications obetimi a decide no aka say oh huhum bi ani ho ni nyina no eyaza anase de wankase wasem if we say pain say obi ensi churodo emfa matoa sebe obi numaduro mfa ma yarfo abrabo na obo no ommo mame ena mesusu abrabo amebo me mma wo but de minimu ne say pain say di wofuru duapa no ene ye pia no na de onni pain ne so yesi ya onwie enti senka abrabo no obo na unya spiritual head bi e de ho kohye nase sunsumu nipa bi a ohu ade ko akiri na onim fom e de ho kojana ya na eboa obi beka chiro say na say de ya su onu su bewu enye onu ni wu obewuo e na meka ho asem na de wo se ote ase ne say onipa bia o wasase su ha bia owo assignment ene botaye nti onyame de ne ba asase wi so na ye mu bebre ade wo se ati ase ne se hyebre bia ne ano safoa nti eponu bia wa asase wi so no ene ne safoa nko nti se wotimi nya obi oye odi hunufo na wonim fom no okere obibi na wotimi disua eya eye nhira de ma wankasa if you say akukọ ne kra eni breku de ense ndi se obi tini baabi na okeka ne nsem hunu bi anasabe enfrani ma asem bi na sa wotwe de ko utirim na wa ma usunsu nyuma ho ahia wa sister bra ebeduru mre bi no obohunu se otu wani hwe wachi a wo so ye mistake bebrebe mistake na wa ye ne nya bibia o enioma na wo se wo jai wa brabomu no e wo sunsum fam no when nya time for the spiritual aspect of your life. I'm telling you, MP, minister, barrister, a judge, the president in the nations of our world, obien hot ya sase we so a odi nani ne kan na ti wo kwa sabe de wo chikosia wo kwa wo ton gari kura se okopetu bi na ne kosua na yetimi a che no dodo de wo chikosia o de wo ton gari kura se okopetu bi na yetimi a to ne gari ne dodo na nkampo etese wo a watu kwan firi Ghana ahye so akotena buruchiri a wo pe brabo ana wo a watimi akọ school awie wo na nka wo de sunsum sembedi agoro
Sometimes you tell us that Africans have become too spiritual. Let me tell you, Abrofu are very spiritual than before, but they are very secret people. That is why who call UK, who call America, especially New York near the entire geographical locations are coded on the map of secret society. It was designed according to the jurisdiction and according to the vision, the dream of a secret society, especially the Freemasons, Illuminati, and the Skull and Bones. I think they are the oldest secret society. And when you see these people, Freemason, apart from Enkwala, joining and Sayano, Omo journey achebiano, when you fita adentia. Omo say bibi wo wiase na nye nipa bia na man secret. The reason ti Opatafuor unhu me say na nse me ye interview me kasa me ma secret no. I've come to realize say enye nipa bia na man secret e wa abrabo nim. Sebi Bible kra say nipa ni bu aye bo mo te say moa. Nti obi wo ha o ka sempa kra kire no fi say o jai bibia ni o. Nti na nse ama me nya interview biem. That was just by the way. Enti akonche na mo ye no. Ye wo eye 21 days fasting wo ho. Ye wo 14 days. Ye wo eye 7 days. Ye wo 3 days. Ana ye wo 40 days. Ye wo 30 days. And ye wo 60 days. And ye wo 72 days. Na ebia wa asechare. Now Yesu eye 40 days. Eye Moses eye 40 days, another 40 days, and another 72 days. Mechere was here. Now, ebimu ye 30 days. Ebimu ye 14 days. Okay, Apostle Paul eye continue 14 days. Ebimu eye 7 days fasting. Oshe obabi ti say Esther. Esther you obi ane na busuam sika ni ho, abrabo bia ni ho. Enti abra Esther ka say oko adwaboni bi na okwa opese ohene no edo no ope no wo ya akonchire 3 days. Abra Mordecai ne Haman nsensem so pie ye no. Oba Esther declare eye 3 days. Emom ya akonchire edanso mu ehya ayituma ene enwura kokko ne nwura tuntum ene de bompa ye. It should tell you say spiritual works ehu hia. Enu wi a eye nkramofuo enso ye akonchene occultic society eye akonchene entinya Christopher nkwa na ye akonchene. Now eye akonfuo obi wod mo okojoni occult o se ye mane da funa da kam 3 days obi wa 13 days obi wa 14 days obi wa 21 days obi wa yese wonya akonchene say ansa na wonya powers no. Yes, se uwo bonsam mu uwo nyame mu akonchene de ehia pa because it was spiritual implications. Sanity. Enutino sa 72 days we na me ma ye no. Sa 72 days fasting we ye fasting a eye me Opatafuor me ma ye fasting no because okay kan Exodus chapter 14 say oh Bible ha fa Bible ni sisi a na ye ni nkomo say okay kan Exodus chapter 14 verse 19 to 21. Ubon say Ewurade ka asem bi e wo Exodus na okasa fa ahonhom a sa ahonhom no ebi dani eja ebi dani nsuo na before say Moses ekopai epokoko mu no Ewurade ma ne ya akonchene 72 days. Sa 72 days no owie ye no ene nyankopon ema ne power makumako 72. Ebi ye seraph, ebi ye cherubs, ebi ye principalities, dominions, ebi ye archangels, ebi ye tumia kese ansana odi omo ekopai pokoko no. Now in occultic kingdom powerful ones biano every year biara omo ya akonchene the entire occultic society
omunyini che omutiri wi fita lodges ne saade no omunyini che no me kire wade sankrofo ni nyina na every year bia no omo ya akwankyene nko 72 days ba on kan fa nkyerɛ na omo akwankyene no ye frɛ no shehamforash tie ne ye saa shehamforash no omo ye edi powers the obey the sacrifice eye wom the problem bi dan so amane bi dan so ana bibi sa no omo ye me no ka say o search internet ni sisi a obenya ye frɛ no shehamforash saa shehamforash no saa fasting we saa fasting we a make say the ye ni this year eye occultic kingdom for no frɛ no shehamforash no saa shehamforash we no eno na soul ye kan say Moses ye ya onyankopon ma no eye spirit from the four physical quadrant eye asase no 9 emu free nsuom emframam enti wo study a Bible say abra Moses etrene poma no wonsuo no so no awurade cross the east wind enti wo study a first day na me ye be bompa no me ma wo bo code bia do ani kire east sa east wind na ye frani chinshi amframa oye tumia after the 72 days you know onyankopon edima Moses ema wo yusu ye enti sa 72 days we ye mra na me pese wo deal with the satanic kingdoms, the witches and wizards, the curses, the hexes, and no means some ayakagu so diabo ayabo to me be a wo fie to say mo amufie mu di nkonya to me mumu bi wo ha abosom ne nkabrecheche ne wiedie ne wosaye ahaw ne amane yare nketenkete obi wo ha asesabo to me abrabo ni bekwa wie ya na ninguase esu ni yawo no na me pesa mu take your time and deal with those things. That is why yes sir 72 days fasting and prayers because we wanted the heavenly sphere to speak unto our life. It is Satan cry contrary. Satan oya contrary. Ushia konfuo bi obeka tro say ni moti ya fa no okotra ngura mbusumi miensa wa anidi obi wonu abusumi mienu wa anidi adentia wa anidi because sa kwanchine no oye ena moti ya ne nkabere chichie abo ne abusum tumi ne de hye ne den entina machire say ye wo akwanchine eye 40 days wo ho yesu year 40 Moses year 40 now Abraham you know year fasting Abraham do ye bebrebe now Apostle Paul year 14 days Peter year 30 days now other people Esther money other okrofori nyina no David year 14 or year 13 or year 40 and over year 3 days adentia 3 days no eye time wa ko repu Uria yire and alpha Uria yire na efi beka no no and we ya continue 3 days e de pa nyankopon chew enti wo hwe akonkyene a yenuanom nkramofo ya akonkyene abosonfo so ye ena a kristofo so ya akonkyene enti so obi ka kire so ya akonkyene e bia na de sunsumu nsem di agorontia nanka sabi obi anka de bone na mmom no afi we ya afi a emu ohun na ye nsem bia na meka kire mo efri se 2024 no ono a na ye 2028 one day menya me time abe explain am enti se utimi conquer adie bi one significant adie bi wo 2020 eye 2024 yimu a awose won saka anase wose wo break free so ansa na 2028 abeto a lot of things in the basic 2025 a basic 2026 a basic 2027 to 2028 but what's the deal Opatafuor say 2024 is a year of silent move to do greater works and this year na yede hu sie ne ayo spiritual operations who many people who bebrebe and yes our problems emeba and back to the America and it's 72 days when wa phone wo hwe me no uko internet ya no search your friend is Sheham Forash SHEHAMPHORASH
Ubetimi asset your internet. Occultic society no every year be omo year 72. Omo principalities ni demons are omo very powerful. Omo ye way na Pentecost Assemblies of God CAC Zealot ana asori bia ana wo ye ogidi ni biara wo si waji nyame adie na wo den no sa occultic society we omo ye sa konchini we sene be ya ombenya agidifo ni bia che wo mo omre mo amokra emre musunsu mu omre no ombenya mo ache mo na de bekunu yakunu ohwani o ma ACC a bibia di adanse se wiase ayehu especially this end time 2024 the way the youth are dying, the way the men and our young ladies are dying e buru ni pa adwene so enti sambre no sa woti wiase na wo de wo so unji bibi ni wo de abrabo ni be di agora sister abrabo be bo nsa wo amobra obra be bo sa na abrabo ni ti o se wo ti we wa mo wani amere amobra abrabo ni mom na be de e be bo na wa masunsumunsam amma wa adwene mu a na so fi say abrabon is based on your intellectual abilities and your physical strength. At the end of the day no the stroke ni esu na be kwa abrabo ewiye. So that is how the demons and the satanic world omusi yo omoni oma. Enti 72 days we ni there na ye kono dito to dito ye di sinu abu the entire free tete mapem na wunya adwuma nye the entire tete ade a wohwehwe wunya ye no. Sometimes Daniel chapter 10 verse 13 was a principality no actually 21 days. This was an angel of the Lord saying this to Daniel. Say abra wadi muaye ebra ono Daniel no dimo bi cheno for 21 days. Eti the entire bibi ekoso na nioma bi nkoye wakotra America yale ne wo hawa ne nguase enioma yese ekoyi na bibi abeto nko abayama ne eka na emene wo kura oti so abrabo awbo you need somebody, you need help enso so abrabo nkoye enunti ne yes 21 days no I can say 72 days no na Satan mu no omo friend Shehamforash. The satanic word for friends for us for two trim say fasting na ye no Opatafuor see a friend she for us Satan ye bi enu nti na ye nso so ye bi yen ye de ne ye ni firi nyame mu enu ye Exodus tie ne ye continue ne ye Exodus chapter 14 verse 19 to 21 eho na honhom a omudi eye makomaku 72 tie ne sa honhom na nyankopon di ma Moses ma de pai epokoko ni mu no ebi dane ija ebi dane nsuo ebi dane mframa okenkan a ose na bofo na no odi Israel ni mu no obedi Israel ni Misrimfo ni ntam no dane eja eye honhom bi na be yesa sa honhom no ni din ewo eye Exodus 14 verse 19 to 21 now uka Bible say na oma eye poma no so no at once apueyam frama east ebe pai eye epunim apueyam frama na eye chinhia frama no ede a no ye spirit a ye saraf or ye among the 72 spirit of Solomon or the 72 spirit of eye Moses or the pai eye pokoko no according to Exodus chapter 14 verse 19 to 21 but ho eno akontene na me no mie no ye no but me anka secret na nkyere mo the kind of tra send a benya time. I'm on yami 2 minutes on yami home at my year juma ewo. And until catcher say, Ubetimi aye research and yan tron me chachro. Satan moon 72 days when your friend Shehamforash or a home kumako 72 every year beyond or do almost say nipa or do kunipa or do almost jenny or markesia. And until the years how fast they can't woman. Na ya wie enhyiranka urade de otimi e bia wa ye mpa ye bia abo e bia wabo ya wonu nyankopon temu asew nanso de ye tie nie mpa bo akonkyene a akwankyere nimu ye mpa ye hunu efiri se obo mpa ye na eho akwankyere ama it means urade antiew
empaye bia onipa ebebo bia no ewo se ho akwankyere eba na woye se ebia me pekunu me peyere me pe eba de ama me ba me a me pe ba me pe adwuma ye me ho kyere me eka dam so eni nguase dam so yare dam so atiti bi de me nam ewo se akwankyere timi ba after mpaibọ no na awurade kyerɛ wo sɛ me ba awo a wopɛ aware a wopɛ sika a wopɛ de ayɛ dwetire ɔhaw ne amanneɛ bi ɛda so bia no kɔne kɔyɛ adeɛ wei na saa adeɛ no ahwehwɛ no mmram saa adeɛ no awurade honhom bɛsew sɛ kɔne kɔyɛ no ɛno ɛna yɛ akwankyerɛ no enti fa hyɛ wo tirim enti yɛhwɛ adeɛ bi mu a akwankyerɛ ni ne yɛtie mu a mu da na aboa bi te sɛ wɔwɔ tie nie aboa bi te sɛ wɔwɔ aboa bi te sɛ gyata sebɔ nantwie anaa enipa bi a wonim sɛ wɔkra atiw mu ɛmmerɛ obi wɔ hɔnom a sɛ wɔso daeɛ na biribi si wɔ daeɛ no mu a ɔntumi resiste wobɛhu na amuntum akyem tie nie mu a amuntum ta akyem mu a mokra ɛmmerɛ mu a mokra ɛmmerɛ mo honhom ɔmmerɛ yɛto aduru a na ato yɛde wokɔ aduro so a ne yɛnya sisi a na amane atɔ so mo saa nkurɔfoɔ no nyinaa no kɔ ne kɔpɛ ɛwoɔ tie nie kɔpɛ ɛwoɔ kɔ ne kɔpɛ ɛwoɔ after so wayɛ 72 days na wie no kɔ ne kɔpɛ ɛwoɔ mo a mudi Opatafuor akyi ɛna mema mo direction onkɔ ma asɔre anaa undi machi a menye bi na ayɛ bi a ɛmfa makwankyerɛ ɛnyɛ osofo wo soso a woni me wo problem what disrespect me anaa ni mo problem makwankyerɛ menye na oyɛ ɛmfa. I'm talking to people who understand me, who believes in my spirit. Either so or brochuro or Ghana and Faho. Wow, cry emre, Obu cry emre toto. Ye two adurani and yow. Obi do kwa dros wa frel to a hwemu when yow. Also Diana obi be no be dakura untimi resist no. Obi ye bibia untimi. We are very weak in the realms of the spirit. Adi albeyini. Compare war. O compare war na. Di obeyeni tienie ukopɛ wo na di obeyeni ɛyɛ Psalm 91 tienie Psalm 91 verse number 9 to 13 Psalm 91 verse number ɛyɛ 9 to 13 yɛatwerɛ bibi wɔ hɔ wobɛhwie ɛwɔ no kakra de agu kaap mu na wohwie ɛwɔ no kakra de agu kaap mu a ubesori eye awia 12:20 to 12:40 awia enya najo tienie awia de ntia onyankopon kreti awia no ewo ne ma bebre awia na ewo ho no ye ma hodo bebre but ye onipa no de enim no se ye beda besori na awia no abo ewo ho ba ye nim se awia no etise ya na asese but awia no nya nyina na ye de se mu awia no ewo ma hodo bebre enti so pesa o kra emre oso daya sunsumi that town mo se I say wo twa nsuo ba ntumi ntwa ase nkrofo adwagu so ase amuntu bi chiw but untimi nya ho hwe we nyina ye san ye kire se wo eye wo kra emre toto ohunhum ewo mu no emre toto you have a very weak and that kind of a spirit, very weak spirit. And did you obey any say compare war, open war, she kakra fagu kapum. Nebi Psalm 91, verse number 9 to 13. Psalm 91, Psalm 91, okopebia. Now the obey any King Kai Psalm 91, but obepe queens, Marco 7. Queens, Marco 7. Queens, Marco 7. Queens, Marco 7. Queens, Nina equal denomination. We look at say equal denomination and any say Abia with the 1 pen, $1 and
1 cedi coin ni bi ana 2 cedi coin Ghana na wo a enu bi na wo de be ya wo de ya wo be pe 2 cedi nko amako 7 ana se 1 cedi a 1 cedi nko 7 now de aye sa akwankyere no tie ni ye wanya o fast ya wo ye ni nyina na ye kwa mpa ya wo boye nyina ye kwa adentia efiri se erade na de ama me se me mfa ma na ye na nya asumdwie ma wo kra nti wo a osunsum o mre wo kra emre ye frɛ osunsum wo anadwo asisi ya ne anya ye tu adura na anya obi time to agwalagwa sisi ya wo ne obi wo kumasifie obodua sisi ya na anya odi anto abo na anya adentia because wo kra emre nti nam sa wo kra emre ni ntino eno ntino ye bodua na anya na sa wo mpese obi be bodua na anya wo kra be yedin obu ha oda oso dae na wo wadwa gusu na krama adwa gusu na wo kra adwa gusu emua bebre na tete wo dae enso ntimi nkunni wo mso nkunni ya na mu ntu acho adeboni bi eba wo dae mu a wo hwe ni din na ade na timi atwi afa so untimi nkenya ho wo dae mu entia usunsun efiri se wo kra emre kope ewo hwie kakra gu eye kapum hwie kakra egu kapum na eye coins nkwa mako 7 equal denomination uria Psalm 91 verse 9 to 13 making card ya kire Psalm 91 verse 9 o se na wo ewurade ni mi dwa nkobia ane osorosiri ni nu na wo de na ye wo tena bia boni renkan na ohawre me wo ntomadan na wa hye na bofo amawo se won hwe wo so wa kwa nyina mu obesoa wo uninsam na wo nan ampem obowo obenanti data ni ehutia so obetietie jataburu wa ne otwease so entitie ni ye obebo sampa ye we saa na odi agusu eye da ye wo krada ewia 12:20 ewia 12:20 ada ye wo krada ewia 12:20 ewia 12:20 ewia 12:20 wodi wani be kire east ewia 12:20 ada ye wo krada wodi wani be kire east ewia 12:20 wodi wani be kire east wokinkan gu cap no so wie bompa ewia no abodin sam prensia se me Opatafuor free ne ko wo bientimi ntata me dayem wo sa wo kromadomen bi do Nyankopɔn tumi twi wani krama bientimi ntata me dadem bayiye bi odane ne ho aboa bosom bi odane ne ho aboa ebe tata me wo a wo ba me so anadwo ne me beda sunsum oba me so sunsum a wo hinta me mfamani na wo kutia me ba bi e be frɛ me kra bia no eye me Opatafuor okra etimi mu efiri ne ko onye den na eye ewo na odi nsu agumu no o ka fry no na wanom nom gu mu ha enom eye wo krada nti wo kra onum wi a coins mako 7 fa gu nsa bankum nim wo di gu nsa bankum nim a no wa quote Psalm 91 verse 9 to 13 no Psalm 91 verse 9 to 13 no wa kenkan agusu no was repeating the same thing o say me eni pa asumasi e free na ekọ metia nyanya nkyere so jata so onipa bi antimi ntwi mfa be so da wo a wo kra emre no na coins no bomoden se obompa ye awia 12:20 to 12:40 uwia ase de wonam kwa ho fa won sabankum na two coins ne tugu achi enhwe ho ne jai ne ba wo baby wawie uwia obaba afode obaba afode e de asili wakwankyere na no eno de ka hunu se onipa bia oya akwankyere bompa ye na wo mo afode ye ka hunu se entimi nkowie peye da opa agidi opa menjindi enye by force afode na abebo no eye wankasa wakuma eye wankasa wakuma sen na abeso de bo anyame nte sika no de obe ni se sa won sabe nkum no mu amokra wo pesa amokra ye den na sunsun bi ntwi mfa wo so sa sika na abeso de bo afode no wo de be kura won sabe nkum no wasa kinkan Psalm 91 verse 9 to 13 na gusu no declare
Say wo say to me na wo sori a wo tata me wo ne me ko wo twifa me so wo say to me na wo dane wo begina me so a na amuntum ache me Opatafuor no wo say to me no ena me bow to so for de me sama o ma urade say free no ko wakode nyina me de gu fom twifa wo so wa bompaye wo di scan be kwa ko sow seed e de amame opa obeye opa onye enye by force. Good. Ya wie mu a mo wo sa problem no ya wie a mo a mo pɛ moa obi wa uhia moa emoa ne sen uhia moa firi obi ho mo a mo abrochire open krata by crucial enkrata na uhia ni crucial one pa obi wo soso a wajapade akodi obi ho uhia ni crucial o court case ye delay no court case no pese o speeding up o court case na ase ye ukwa ye buagu so ana se wo a wo hwemi bi abrochire wonya case pa ye emergency case pa ye emergency case ye emergency case ye emergency anhwe ya babia do be ko untimi de wo be ye nie eno so obia nim de enti a eye den woyɛ akɔnkyene ni bi mimi tuwe minim de enti a ɔyɛ akɔnkyene ni bi ba me bobɔ so ebia de na kwankyere enti wodie wo mu anu afa no ayɛ enti wobia wohia moa emoa no ne sɛi bia wohia obi anim adom wohia contract wohia contract pa it worth millions of dollars, thousands of dollars. Usika bi aloki, sika bi aloki critical. Uhia si release sika de ma. Mua eye sika sem. Mua eye abaya mane. Mua anhwe ya asem a wanya no ubekọ jail. Mua anhwe ya na amani ato abrabom. Mua mo ho kire mo critical pa. Bia na woni abusua. Bia uwe abusua. Uwo obi a wani dan so obi wo so woni obi a wani dan so wa brabo ne yakwa te se Esther o Bible mu no woni obi a nani dan so but wo de Awurade ye nani dan so ene o ka kire Awurade se Awurade moa no abra o koi ohene no onye ohene nani adom ampara okoye no Bible say onya ohene nani adom na ohene no waren emwa ne sei bia brantie bi na ti ho bia misunderstanding bia ba muntem bia open obese Awurade mfa wade ma o yiri dada bi wo ho bia pese Awurade mfa wade ma ukunu dada bi wo ho bia pese Awurade mfa wade ma ana de ya opese wo sere eba bia opeye funa wo ba ni nyina ya adesere uhia ade emergency eno so de na abe ade bia uhia bia ye mmoa bia no eye you can't say or show afford the na abebo titimire mu na Awurade mu omo penantwie kese a obu achacha no maku e de abo o show afford the e da so the enti oni petwa ne kodwane court o kodwane fraternity wase opese oyeyi ope powers opewe ya ye mane sacrifice bibi esombo ansa no anya eno kire so e court mu nteni ba bia o ba yen yetimi koku nipa enti gisi ani Awurade kasa eno obo mpan na wi enti do obepeni obepe queens makumaku 8 queens makumaku 8 queens makumaku 8 na sa queens 8 no owia obepe sika from one kase wakuma obeso seed ne de amame Opatafuor queens no de umechro de odebeye nanso wo de no tieniye obekotu eye Psalm 30 verse 10 to 12 Psalm 28 verse 8 to 9 ho na de bobom pai now first word that obe yusuniye enkogina nyame anim nka hwe ofa usika no a wo de bo afode no e wo wakoma mu usika na a wo de bo afode no a ekura wo ofa wade fa no kura benkum na wo de sika no eye coins 8 no ni nyina equal denomination wo de agu nsani fanim wasema abeka ne se Awurade a uji adebonefo tieniye enkobompa ye bia o first word no
o first word no o si awurade a oji adebonyefo tie ni awurade a oji adebonyefo tie ni o me asumasi me Opatafuor obienu asase we so otene me Opatafuor me ntene enti se me hia moa critical ade e be ma awurade emfasa moa no emma me no eye se bone e wo me ho ma ye fin ade tie ni efin ade bone wo me ho enti because of say bone wo me ho no usire nyame bibia o ma if you say Bible say bone na ma ye ne awurade nyankopon ye ntam tete enti say bone ba ho a nyame atwe no ho firi ho enti tete won no omu bo ochwafo de ba na Yesu abewu ba Yesu wu ye achi no still there are spiritual implications and spiritual exercise e wo say wo ye enti wo be serious but unim die enti adekoro no nsanka wo be pe wo seed wakomam wo seed no fa kura ye wo nsa benkum na ukwense makomako eye 8 no wo de akura wo nsa nifa ade bia wo pe bia wo de kura wo nsa nifa no akenkan quotation na me quote di ma no yes the book of Psalms na me kenkan di ma osisi a me quote ye yes Psalm 30 verse 10 to 12 28 verse 8 to 9 Psalm 28 verse 8 to 9 Psalm 30 verse 10 to 12 okenkan wi a o first asema wo be kan say ewurade a oji adeboyefo ma ewurade hunu say wonu hu ade na wo sra ewurade no enya by force wo mfa ma but ohu mobo contract no ohu mobo ebia na wo de wano aka bibi eni ntina ama nyankopon eni monyam abo ebia na wo ba aye boni bi Bible say na Job bo afode ewo ne matiri so enti bia na wo ba na wo pe awode ama no wo pe aware de ama no wo pe ekunu de ama no wo pe bibi enhira bi de ama no bia wo pe adwuma ye bia wo pe contract bi wo pe promotion bi wa adwuma mu usika na oni awurade de betentam wo me nwosrase no enu kura wo left and now coins 8 ni kura wo nsa nifa usi awurade a oji adeboyefo me Opatafuor bia fanse nkrata na mepe bia mepe adwuma me ni boafo awurade ma menhia buroni bi ma menhia Ghana ni bi ma menhia obi a ni nsam obi no omoa be fi se me firifia ohia ani abebrese awurade fa me ho adwendwene tu onipa bi so no omoa so ho moa uni moa obi a moa na ahwehwe awurade ma me contract yen sign ma me na me ntimi nya enti usika na ade baba afode ni kura wo left now coins ne so ekura wo right now what can we sani bi enu abom ni wa kura no one ni wa recite Bible na gusu enti ka be ni say ma nkyere wade won sana wo de baba seed de wo de be so seed ama me ene wo nsa we left and na coins na ekura na ade be akwankyere so wo we mu ni wa ka abom say ni wa kenkan Bible no ni wa bo mpa ya gusu say me awurade a oji adeboyefo awurade a oji adeboyefo ko da obe yuso no me Opatafuor awurade humi mobo kai me abrabo yi mu mi ni obi a humi mobo ne boa me se ye wo ba na wo srama na bia me Opatafuor awurade humi mamobo me ba sumasi boa no me de se sikai a ekura me de ya afodebo eni wo awurade tentan se humi mamobo humi se contract na opa o se awurade a oji adeboyefo me Opatafuor contract mi sro boa me enkrata mi sro boa me ade bi ahwehwe bi aboa me o dan ne yaji afiri unsem boa me wasase ne wato ne yaji afiri unsem awurade ehu adeboyefo awurade a oji adeboyefo boa me odeboye ni boa me Opatafuor jema sase ma me jema enkrata ma me na me nya adwuma ni bi nye obi waka se na obi onye adwuma be da gba afode de nam ne yinam no so te ase opa fadra nkwa ko tu nsuom fish bi amu aw enti ori a okwense no wabọ mpa ya awie no eye 40 to eye 1 p.m. in the afternoon ukoba bia na watu agu achi we ni de wo de bekwa kwada ho ama ade achi because anado 12 be sa sorry aye de ode baba for de ama no be sa sorry na wa ye hu adwuma
the same pie no akɔtu the same quotation ansa na ade kyea wo de akɔbɔ afɔdeɛ no ne hwɛ de nyame tumi sɛ de sitie wo a wo yare normal yare ade we you affordable and what the nyame asese Awurade do atumi atwa Awurade me disika we bɔ afɔdeɛ de aboa wadwuma mmemmɔbɔ ne sam yare kai me sɛ de wo humobro sitie ɛnde quotation bi anka ho Awurade amfa quotation bi ama me ɛno an sɛ onipa no se ne na ase afɔdeɛ ɔde bɛda Awurade ase ɛno an Awurade ka kyerɛ me wa mam akwankyerɛ bi a mfa ma adwene mu nye bibia enti wo a wo yare ɛne saa area no wo a wo pɛ mo ade ho na favor wo ho na mercy ho na grace ɛwɔ ɛna ma kyerɛ wo uwi a fa usika no kɔbɔ afɔdeɛ nti bia wo a wo abokyire wo pɛ sɛ wo bɔ afɔdeɛ na number no 0540 770896 0540 770896 mo amua Ghana share so mo amua brochire pɛ sɛ mo bɔ afɔdeɛ ana 059 303 7744 059 303 7744 MTN mo am pɛ sɛ mo bɔ afɔdeɛ nti wo try 059 303 7744 na ama no way you su 0540 770896 no ni nyina yɛ MTN de obɛsɛ this can be abeba mo amua Ghana ha no de nyame ya adoma ana mo amo beba sorry Sunday no menya resume asori meba sorry on the 28th of this month into kwasiada oba sorry a for our envelope no ene wa for de ni nyina fa koma Mr. Osei mfa nkoto offering boom fa koma Mr. Osei na tro udin gu afode no udin ma udin enu afode no ame bompa ya ma hunu se okwabanani ana asumasi ose Awurade nye sie na ema no okwabanani ana asumasi na afode boni tienie mo amwo akirikyiri na mutimi mande obetima na mo ba mo ni mo am beba sori ne de fa twodingu envelope ho na fa sika ne hyem na fa koma Mr. Osei obema me nsaka enti nyame hiraw na nyame hiraw bebre stay strong na mu ani na ho ewiase ayehu obi nsi tro do matoa obi numa duro ma yarefo so ekohu prophet Samuel Bible so duro no oba afode ni bi ansa na wo hye ne nkom enti owie na oba afode awie a wo twa screenshot na dia send me bibi achi wa adwen su bia no aye voice note bi atato nkomo bi oho bia me no obedi yankopon onhira bebre my renfi afode bo if we say baby any ho kremoni ye fasting we a abona afode no de atato mo adwene na ho convoy na nioma wi a okum ni dwan na afode bo na wo kristoni wo so ya fasting wi a akwankyere me mebo me de me Opatafuor me so mebo me de na wo so de we nti Nyankopon hyira oni mi wo problem a wontimi nyama akwankyere ni bi oye bi a emfa enye ne nsani miska fa usika. I am talking in respect to people who believe in my unction. Mona minimu din komo obetimi aso seed. Nyame hyira onhyira bebre makram